Nomiansa abo yamu ahamu akwa bamfamla Sompa 98.9 FM esum. Edwade dikan ewo Jumbu suminim no ene. Mfempim yenu ne aduonu miensa mu ane ewe kase boy aboabo no awia yi. Ane agye adwa ayede bro. Kase boy na mamba fontentan fidi kase so sompaonline.com. Sanso ana Sompa 98.9 FM. Honso eye Facebook okọ ha. Ubehu ye ho kasebo nyina nso twagu ewo ho na mom okọ eye YouTube nso a ade so okọ no nyame no kroni eye Sompa TV obo a ehọ nso ubenya eye YouTube ehonom na hyane nso information centers awie wo mo topeto mo doso ewo bono ene ne mantem okọ fiefie ma sabra mi kasai akuafo nyina biemuku ha ye ene akuafo ni agye adentia Sompa kasebo no abato wo mo ewo eye afom ehom ensam no de di makotini bi ene se Arawusam a efiri ahafomantemu eba ne se NPP amanyokuo police station chairman ba kwade akyen ya ahoma so ne menesen baabi emrante bi ababonte emrante ne from Youth Caucus for Alan wo mo se Alan Chrematia na yepe wo mo dom kokromoti beto ba man se tom yebekwa ahoma so ne no madi nkomo PNC amanyokuo twatwafo wo bono mantemu se MPP 4 ye pebema die ni ma breki 8 ya Dr. Baomia die onye bema sanso na ba beto da ekrem se bonse udi traffic m anannam eye ka kwan ho bonse nkora bi ne nanam ho no mpacho ye umieska ebi kra de se India fo so mu free China so hefa no mu free eno na so ye hwe emofra ene ema ye die so da ba beto da krem se ye nya sika na de masafo no Prophet Dr. David Chematu maburu nyina fo se ekwan a ye fa so tia wadi yie eyobuo eyahobrase eyosom abaya so na wadi mfedo wotwe nyamienim na bande ne ho ofo ne ho ofe papa ne boyfriend pa wo yitre anso yankopon fere abode efefefe de se ode apaso ne wo no so de yo o ku abaya we na ode de ne wo no twa ode ne ho kanwura police for hwehwe no ensam no ebika ho awie ene ye de ma o se no miensa bremu kasebo ye Facebook no eye Sompa FM na ya fa seda emma anodie mienu a yenya bi nomo yenya hode tumi somwo eye 5G drink so udi gobe na ehyew so udi fufuo na ehyew so udi banku na wa me abro so a onom 5G drink na boa no mane digest ntem wa ye adwuma acha ho yira wa asa wa bre asa wo te so nom 5G drink na mizo ne de udi piamo udi pia banku udi pia fufu a de yie unya bi de hyew ba ne bag mu ko school a onsuda unya bi hyew kunu botomu a onfo wachimpo eno ne anom awie ya yesom omidide akwie nyaako abro no mawie mene ochira me kwasi nimo afe yansha ensam na senabusia mo amudi achi ewe Facebook ne so no yebesere mo samunya akomaden ansa na mo behwe sa video ne sa mfonyini yi we ya wo hwe ewe Facebook so no ayarwa hosam a esi ewo town of Mansini mu dua ya nkwanta ewo ahafomantem mu na odi achi ahwe sa video ne sa mfonyini Owura ya yesusu se woye NPP amanyokuo polling station chairman ewo dua ya nkwanta kroni mu no wudura mu a Pentecost polling station MPP chairman a owo polling station ho ni din eye Owura Alex Ijaba omanfo da sore ya ene ye hunu jaba o jaba no woye carpenter ni eti wo hwe no wofie no wa hunu na ye nko ne carpentry shop ho amanfo koduru carpentry shop ho a de wo mu hunu ye na wo hwe no wo Facebook yi o obo Sompa FM na ahwehwemu a Sompa kasebo aye ekire sen ebra wo koduru ne carpentry shop ho no na wo sha atade blue ya trouser hye no yesusu se eno enhye da anya jeans ase material bi san crofort ade jogging ni bi enna atade blue ne soro no ne nsa no eye tietia wo sensen ho a ahoma eso ne mere na wonhunu se ne nan ne si hotim ifse wo hwe mfonyini no a asa ne nan no wo hye kambu bi enna ne nan ne si fom
ena homa aso ne mina ne ti no achi abafo nchen kakra bi ama na to na nanom wonse do a watwe ne ketrema na sa arehusem wasi ye ewo dua ya nkwanta no eno na nam so a manfo kopi o hwe ya wieye eto nsafra aposifo ebetase emu no sabio wo munya benfo wo apomudin nti wode call Saint John of God aya sabia wodua nkwanta adokotafo de wo mafidie miamia ne wie no muhunu sen wato na nanom ewonse do nkwa enini mu enu nti wode no asie ewa mu krabia adehye wo mpatamu ho no wo mo ne sompa kase bo etwetwe nkomo wo kire sen abrantie yi woye na dwuma na MPP mu nso de alla obi anim no wagye ne din na obo ne homoden pa enti won hyeda ne obi ani mansotwe menteme ho ase basabasa nti abema bia obi adwene sen nipa bone ni bi na akwakodi na nim amimsem sei ebi kire sen abrantie no ni bibia ni ho a ekire se adwemu akomamu bibi kwaso a enu nti asese wotam ahoma ede so ne mene na wokum ne ho ni senti wo mu eja ma posifo sen wo mu nanimode ya wotumi ya asem bia mu hwehwemu wo mu hwehwemu ahya ase no wo mu nkoso anya ne wawa ebi kire se enna no na wotwetwa mu yi na wo mu di na wotweda wabra adua nkwanta ma hene na na boache tromo ya wotoso mienu afiri mu wasno ne nam na wotweda yasen na nkwafo ofrenu jaba makonwa no so me ya ma next week na nkwafo obo no zaman chama na bi man France onu obi ante bone nti eba ne sen en wo mu da sorry ya ahoma ese ne mene na ne carpentry shop wo wu ya nti aposifo mo ho nya ha na wonya sa asemi mu hwehwem wudi achi awo ye Facebook ne so a constituency na as a police station chairman edema NPP amanyokuo ye wo Pentecost police station dia nkwanta kwa wo fa so wuye e na wo hwe we Facebook isu esa na manu mato chairman pa be matintin gram say nyakuwa de atefo enjoying of Facebook na de hwe be ma basa pa na pa ahoma sen ne kon edi pa ne beba obeman monyamfo say tintin gram say tina adehye wo ho ne se wo ma posifo ekwan na wo munya hwehwemu ntam no muhunu de etua mu pa na arehosem yento aso MPP amanyoko ma we de ye emabunu bi a wo mo MPP amanyoko ma efre wo mo Youth Caucus for Alan eye kwadwo Martin wo mo edaduni eye Yewura Victor Ofosubuama na ode atodwa ekyerem se mu probe betimi abreki eye the 8th na eye Yewura John Alan kwadwo Martin esanse ono ana party no enim no ono na party no achitafo no bibia enim nsese yakasa drumisu a eye ono na adru ne so esanse efrimfiem pimienu banyina obia ni Yewura Alan kwadwo Martin de wone ye papa ye nana eye nana do dan kwakufu adokwa no atoso mienu wone ne kwa no atoso mienu saa duruba bi kra na so da bi se de mama mpene nana do dan kwakufu ado na nkasa enko na ye hu se efiri ho pe na duru alankyerematen so na mabu na so mo ka nyina ne se he wa mo ka ne pranye premfa e de akere MPP amanyoko ni pa se opani no esanse ne modern mo ene na hokeka wa bra no ye trade eye minister no wo hwe sa trade minister na nyame no kure ne kon fa so eboa ye ema 1D anasem eye 1 district 1 factory mi kokọ so ene ne mahodo bebra nyame anim na ekwa nim ye papa okoso ne Sompa FM twetwe nkomo ye wrabo ama de tudwa kyerem sem ye wra alankwadwo kyeremate nyame no kure ni some people for epeso mo transfer mfempim me no nya 29 pa de a ene wo so no ankasa no mutumi ade ne ba esanso obi no obetumi ababedi nkunim agye wra alankwadwo kyeremate okoso ade tudwa sem ohwe na ni so ade hunu pa ene eye no kure die ene na hokeka ene empo ono ankasa ni su ene ne ban bi odanadi e wo party ma edadi pefe so owura no na so pani no betumi aboa MPP etumi adi nkunim okoso de tudwa bio etrom se enye 1 district 1 factory no enko a esanse ni ma wodo bebre e wo ho a wotumi eyeye se
enkreti eye nnwuma ma mabunu enya bi no wo na so no bo no homoden papa ni nyina no enya agrom wo se ohwe eye mansini ewo omamu ha makomako eye ahanu ni aduosiam 260 district ya eye ade se one district one fatu bia no ebi ewo ho chese dodo na aguso a ekoso ebi awie kromo eye adwuma ewom wo de tuja chemsanya no nko a se eba manufacturer ne de keka ka ho a chese ni nyina no opani ne bo no homoden ye rala nkwadwo chromatin sanso bo no homoden ema de friend national export aye strategy no wotumi de nyoma gugu na kwama ni nyina tumi ko so ne Ghana export onya mianimni e fa ne ntuma pa efra ebo adwuma na ekoba ne sen ana sese ne de ye ba beka so bi foforo na se dodo na no na eba ne santuno se omupo bi amanatumi abreki eye de 8 ne de a ye wura Victor Ofosubu ama ono eye mabunu na se youth caucus for Allah no oyo mo penis kirem se ono ena obi a obetumi adi eye enkunim Yankoso anyina amanyo semu na NPP amanyoku aguso yenhyehyɛ ya wo mo beto aba ede ayi wo makandifo a ebe predi wo manim afi 2024 abato a wode kwakoyi omampani ene mrahye badwafo no na empanifo no bia yi wo nti no aye omampani abade akire His Excellency Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia ye kasain wakwakofa nkrata ye akire sɛ wo gina no apresa dibre no na hu komo ne ho adwenkyerem ena PNC amanyoku atwatwerefo a owo bono mantami mu Oru Abdul Samad Nuruddin Singh ane Dr. Bawumia ditintiman ewo NPP amanyoku ni mu die na nsoso so NPP fuo yi no amana ya flag bearer de ono adwen no ene wo mo de bo abira na nadwen ne Dr. Bawumia ena ye wo mo flag bearer won so se dabi ono ya flag bearer mo a emwa dia na wo hunu nti a ema wususu se wono na betumi aboa NPP amanyoku no without him di kan enchiamo na tenda ma se ma me opportunity se me nesu na man kasa me gidi se me o kan e ya dia abada da NPP for open nomination so mo mpanyim for a omo wani so di hunu se o mbe ruli Ghana no omo mfa forms na me obetumi adi anim wo party ni mu a obeba se omo de be call contest e wo 2024 no delegates beto aba ayino that a good stage where na obi be disase ana APP in terms of efa PNC want to say Ghana no we are not in isolation. I think that multi-party democracy no say PNC in Ghana and we pay but as I hear na yenim newa na ho de wo soro ene ni odi so in the that ndi MPP election dia no ade concern. But regards to you know, from the Bawumia in particular, I think that we should be very careful the way we have certain people when they attain a leadership position because we attain ya na omo performance no na akoye arefo ama omo edi nechi ewa rehemu woni mu nyinti America sa na se o hwe Dr. Bawumia ne commentary a womaye opposition the commentary even in government any near will deliver me no be adwin say in course ni ye binom esi anticipate ye and only saying MPP ba our mu na ye need so pa kesia yesu say obi a obetimi ababe sustain the economy no na wa na anya boss na intimi challenge with the outside you know countries no ne Bawumia nso ba yi what the name bebre eka me can say nundwa what can say contractors ne almost first 100 days are omo be resume office on be tia contractors and when engineer mbaso what I can say one village one dam the whole me village enyadi area ho nyina villages are ho bia ni ho a wanya bi wo se kro bia ewo Ghana ha ebenya toilet ewo fever could be was say my yet say you know what's the name one constituency $1 million so what should we I think say na binum beginning to doubt the capability of you know Bawumia because man say o catch say
why you of Bank of Ghana da Bank of Ghana sika wo obi a obeka se sika ni Ghana bia wo boa na ko wie se e bia wo se no wa be tena government mu as the leader of economic management team na determine dollar ikura wo chi here what the key comma IGP are retired or the dollar no ko ye go bi na ya je nti say me nyina wo ka bo mu a me before say ye numja na wo kan so ya na binum say ye political talk da bi ye mi anim no politics ni ho na no kure wo ho nti me feel say wa ditro wa gu book no a wo so mu a wo so a say wo be ba be di Ghana fo anim wa gu sa book no anim a am say the Al-Quran the embodiment of truth Emma Muslim community no because Nema Kenya no say a preview to you. Na Nia who say after we no went to me no was it up why you did to work mean say what ya. So fall to this level now fi what economy na work na we up it and it that's what I want. See we no I mean say baby say you boy in no koko. Say yes, but near Obi you eventually I will be rule Ghana no. Ebe rule nyina omunyi film ombe rule nyina na yenhwe obia woka oye ne enkoye se obi a won feel say political talk wo ho na no kra ye de tete yenkola wo fie so wo ho e ba ne sa na ye losing sight of the book a guide above the Quran and the Bible. The virtues of these books are misplaced. So, I think that it is worthwhile for us to let the delegates know. Yes, they have the right to choose whoever, but they should put into consideration. Any MPP at me akonani. Obanina ye can say so no yan ka hwe kura no enka o health insurance wu a obekwa akosan line wo municipal health insurance office ansa na wa renew papa kro ya da romanti ene ye no wa abefo kwan so tena se ye no mobile phone so first na nka wo yusu yellow network na utumi mani sika mfira no so nkokoko ne so ene utumi ye interoperability ada romanti esa oni pakro ya no ye nim se ane o wa ban ne mu bi na so oye formulator of policies onye implementer ti adan na se sinto bi wa ban mu a ye de ho sobo bebo no. Well, me what kind of me no ya but is that formulator of policies you know when you say enya na implement no den ti na wo ka de wo sansi wo se wo ba we obeye me nim se wan woni mi kire ya because wo nim se wo ya implementer. Now, institutions are what the implementation, you are not sure of efficacy. Say maybe you are implementing on 9 munyam about afa. On come from unsense you go. Kata to say, oh dear, the biania. On go bet me at now fee. No worry, you said health insurance, any interoperability near the company bank, any telecom company, Ghana ha. Owned by Bamia and government of the day. If the companies around of which are pay tax, if they are not willing, if they are not dedicated, say the supporters are the noir. And they call to send here all kinds of formulator of policies. In the that kind of recognition, no Emma Telecos, say in developing world modernity, any science equal anymore, almost a boy. Emma yakwa anymore. Some nipaya who can asemu ya interpretability asemu yi. Waka ho say Tigo Maton what's the name? Vodafone. Omaton were signatory to Omwa Omuton Vodafone and also meaning about all kind of thing. Airtel WhatsApp na woka na Vodafone. Vodafone. Airtel mom say Airtel mom. Airtel Tigo. Yes, Airtel Tigo. So this you don't have a say, but yes, we agree. But the issue of health insurance from the time of former President Kofo, Obiaba, what the kakraka bepem ndia yekese. As the world is going through the
transformation of science, any computer, no. Time we may incumbent say betini abba. Science, of course, we are developing a thing. I think so, yes, give credit to him. But it wasn't part of the promises within which Ghana for so a two Abama engineer, what's our mom? Any delivery, what they mom after power no amano no. And no, can was him, and who in Kutabu and the Yeka, and also the engine as well, will be the case. Why they why. But to run away from Bank of Ghana now, a new one, now who say any pay. What I am if I could jessica. Meanwhile, I can say, Ubia, what they call I am so could jessica, and the body, Sandy Pano, not to say, incompetent. Maybe so, Sandy Pano and then. But me and is he incompetent or competent? Opani yana CP ewie brepa wanyane Sompa kasebo atwetwe nkomo. Yo. Absanfora Abdul Samad Nuruddin ye PNC Kobe won secretary ewo Bono Mantam yimu. Yanto akasebo no so emfamake ho ewo Facebook Sompa 98.9 FM pacho ke ho like na wa share na do commenting so at media bam. So afọ no na hwe eye emma emofra eye die so metre minister for gender, children and social protection eye mame Laraba Zuwera Abudu ye mame ade atodwa echirem sen nyame no kura pa ni obon se odi trafficking monten so edwamba bibia na mofra bi ne nanenam na wo mo sreska ebimo ebima wo mo free oman Ghana mu na obon se so mo ye India fo so mo ye China fo empo se de kra de Ghana fo nkwada nketo no edo ho aba be hyemu bia se do na mo ane so atade mo kokra ne etwum wo bi betumi adu achi saa na eyade ha adwenen ne ma me de nsem atudwa no ada e won kramantam no de tuda echirem sem besade na ekoso no ewo se yetumi egyan na naso no na yade omohwe saa mofra ne ema ene saa nyama na ekoso no ntino ne santi no omo nsem amode tudwa nyina echirem sem eduru bra wo se ye na ye ma musika ne nyina no yetumi egyan esan se wo ba na behwem enkodan omo ne nam kwan ho omo ye yamono nefo no omo gigigi ska se omo firi hin ne ba ye do omo fa wiem hyen ana so omo fa fom ba bi ne ba na se be wo omo na wa ha o so me ye de obehu na nkoda ne nam kan kwan ho sika wo mo maame ana so mo papa no so tetete ba bi akwane gi sika nkakra ba mirika hwem no de akwa koma maame no asan so ba begina kwan ho eje foforo na ya de ha adwene papa ena ochem sa ba ote so na monto wo tu eni nyina ne se enkoro ndodo ne ye ahennan omo emfroma Ghana ma omo firi amanfo aman so maba be piem oman ma wo mo srese sa nyama no ya de se ha adwene papa tu be fra framantem ba bia ne ka kwan bia no na wo mo esresa de ye owura yire na se mame Abudu ekoso de tudwa chim sen sande ya de ha adwene papa na ne nyinam no mo bom homodin pa so mba yi omo nyina free eye ka kwan se mba ya enkwan kofo ha bia ma na emom on be san so ahwe omo kire kwan tumi de wo mo akọ na tumi aboa papa etiye no nso a emofan bo so dina kam na se wotu kam no bi bon eye pono nim wo be boma no oboma ade ya bebia no atene ne nsa wo ma ne sika ne bia onkoye enu nti ye wo se ye mpanimfo ne ye na ye de sade ne ma wo mo no yetumi egyan na no na Sompa ye bo ahomodin am ne ne ebimo atwetwe nkomo ne ebisom sem sade na ekoso no wo eye omamu nkoda esresre eye nyoma no ehu behia pa sa abane tu sa na mo no wo sa abane eden ebimu twem sa abane tumi abibi ede eboa ma mofra no say ye school kra no don bekọ anasa adwuma bi no mo bekọ akoya won betumi akọ anaso mbakọ na tumi aboa ma wona odinadina ka akwa ho ne mantem no atumi afiri ho say ene ebimu twem adwene osunya ne krodua mu Obwa abane bua ma said onu me wa bontene no so betim akofie akosu abane creating the environment be ma san kra na yeden every street no so so na bado bi a obe nam ne ba bi na obe hia o philanthropy na se bibisa am I use the correct word se be ya pa na ogina ho no ye wo bi wa abadaye obi ti se mi se ntimi nura me hu sa na ya na makoma yeden ti abane mom ne se o create sa environment no ma san kra no na omu free sa street no so enye
sika ye meka say public ne ye de be ma omo no eno na be ma yi aban no criticize environment enyo omo pe ti se sia na nkasa no de aban se ohwe no oye nyina ne say obe CBB like on providing your man nkura say or de nkura bi be call orphanage home simple and now say they say no apart from orphanage home no uni ba bia say ode akura bi akọ ba bia no bi ma be ka say ode akura bi be call because one for akura na nkwa de chi obesan ni aba bibim aba be service canal ade ti na ye den o so fa kwa sa kwan no so na oboy orphanage home no bebre endorso na afi nkura no ntumi nya den enko aban ne pese nkura no every street ni so dia o nema bebra eso ye ebi ti se ope adwuma bi na ode nkura no tutuma eno so boa ma nkura no every street ni so na bi wo nso a omuni hwefo obi ani ho a obede obehwe nkura no eno so ka ma mo mbegina street ni so tino se o yes a nema na obi ebi adwuma bi na le ode nkura na tutuma mo masua ani wey eye binum adwen kyerɛ sanse eye how kase paasa kora odi mfie nsia na ogina company utu botoma osede neko unim da kwandi skan ko free fa amano ne fo nkoda nkwa kyese bi mutimi da wo ka wanhwe a facha mi o obayiru pietoma ma pietomi kase mo homa kra mra betetre se wanhwe a toma kra gu no atene ten hwe wanhwe a obedi wachi no akofie bi kra timi wa yefro na ode ne nsa tutu ko no ode fede fel or bet Pieto Nissia. As I say, yes, so ya share enquada, and ma a year dear suchrim say, Yenya sike de ma woman, way a year my man dean, a de la reba, a year Zuela, Abutu, a year minister of gender, and a detuga. Hey, also, oh, poor choir, final qua, as was what I turn to my burn it. Make us appear to more humana. I'll go. Pietro Humagua, or the Bacruma baby. Oh, hey, and man be bring one matter, Susan, a horrible pockets and a Pietro. Yeah, only one. Swell a license. I was here, Udiachi, our Facebook and it's now about Sompa FM. No, I when it's what you now, and Peppy, one am down wabons, buy one for fair, bem one for fair. Now, be from down who cry tabaka so. Assembly members aba enche ye betwe jamo we wo pe assembly member wo na ba to mpefia so be ben no na bia ya twe ho gone too soon ana bia ya twe water shock ana bia kwame oh why deaf why na kire se onipa na firi mu na Ghana fo ahase edi hu nkomo bia bisa se ana na de nipa nyini kane no obetumi nya mfie wo ha ne aduonum wokọ ahafukuro ba akoso a owura bia nyinia ma ose na koma so abisade ne se owuo beba befa no owuo nso mbefa no nanso na de emabunu no onyini ye no owuo abefa no eno na prophet Dr. David Akwasi Chiremen sofo pani kofa by the Revelation Church International ne Sompa ka se bodi nkomo no wosen de ama mabunu ne bebre nya yie de ama bebre wu de ama bebre abra ba sai no enie and the youth will be pre omo pro omo nya omo udi wura kristosumu a young pastors o mo ba kristosumu bebre pre no so pese onya nne entia po ton oyere o ton semina o ya akwankyere minim young pastor bi okodina nsuma na jo ya akwankyere ma obi a wonya problem afọ ne tim ti se dambo onuru ho afọ so obeduru yanum yesisu ni amayi ya akwankyere fonsa yenya aboase to atwen awura ma wo ti afutu amede mmabunu no adwuma bi a woye nurse ni woye fitani Sompa FM woye bibia communities commitment is a very important ahobrase ne osom ahofama na ye mre ye ho ase so the bible say ye bre ye ho ase a onyame ema ye firi ti mmabunu ni ye tu omfo mmabunu no wuewu bebrebe ni nyina gina say omo respect ade omo nim ha yedi ho yaw se ensem emu dosa afidie na de ehwamo kakra prophet Dr. David Chiremen na no wo kire se babunu bi ebesi ne ye wa brabomu a age se wo bre no ho ase na wo som ne mpanimfo na wonya obuo wo se bebre ewuwu no aye no mensem wa mpanimfo bi ka to won so obi abie na dwuma obi ato ne ka na ode safo na ma wo se twi na ode adi twa ba saa na inji na sei ti onipa ne hunu saa na aburu ne nua da achina dua na nya no na wahye owuo galanti eno na ama bebre ewuwu ntamu Kasiaba no ekọ ne nkokra bom na rehosem e ba beto dwa e wo na wotwe no awieye a na eya ko achim sutam ye abiga sara baya so na baya hofefo aba no hofe papa aba ne obi odi mfie du wotwe na de kam wo Facebook
na de hwe eno na aba beto ja chem sem kibi divisional police command a se ne de one ne mrante o mani abre adantia wasama kanyanso mo hwehwe abrante ne dende Osai Michael adono na afra no Emeka ni nane sem wo achim sutamu aba beto ja echem sem Fanta Kwasa district wo ana brante ya hwe Nyankopon nimpa se ya pasuo se ya sekan yo se ya debe yo wono ankasa ni chochomu ncho ne girlfriend dear friend mpena bi awadi mfie du wotwe ne dende Abigail Asare chese okokwohwe baye so no pa da honom na ye de se ya pasuo sekan wo no ewo babin shop bi na eya na sa babin shop yi eya de ye Emeka no wono ankasa no adia na de baba to dwa kyerem se Abigail Asare bo moden ekokosra no ankasa ni chochomu ncho ne dofo panem penen ane dende Emeka ewo sa baba shop ho na no na beto dwa kyerem se wa abro mo ma kwan so mo ma ne midterms kakra bi besa na otwe nkofie nkosra na busuafo no wo mo nsan so mra no metra se men so hwe no won kofie o di nka fo no ankasa ne mpena wakwa akwochia no na no kofa ho afofia nto te beto dwa kyerem se awre wo se metu abaye wadi mfie du nwotwe enonom na no na ba beto dwa bi nso kyerem se ni nyina ne ene se Emeka yi adi to dwa kyerem se nyame ne kurani ne dofo pa Abigail o hwe pa hwe Abigail o hwe no kwan ofaso de ne faso tese bibi ode ma na ntia wo ya atene se Abigail ne ya afa nachi tese nyo no nkwan na sabi otonga no otu se no ntina ba so eba beto dansa prapre ba so ewo sa ba ben shop ho enam so ema abaya so no woto na nanam ewo nsedo na no awie no na Meka pa wobo modin atu Abigail ni punum ewo sa baba shop ho otu ni punum wie wo jabaya no honom a woko na no na obi a otwam eti se dede bi koso ho dede bi koso ja bobako ene hwan odanse ni nso ne hwan won konkɔhwe abaya bi na hye ho wotia no koyi aposifo asutire okoyi nsuta aposifo asutire mba behwe ya yampa abaya ni dinde Abigail abaya kama fefefe wohwe ni ntokua pa esisisi ho na hwe ni kokko se do si dididi na ho na eya aposifo baya won behwe abaya no ato na nanom ewo eye ense do na mogya mo kase na enyunu no na areho owie ya ode no ho akanwura na aba Facebook ana aba hu sede abaya no esitiem na numu na posifo nso koyi abaya abusuafo asutire won behwe ya asam ne no kore won abaya nso ede no kopiem ewa sabia no na aba na to na nanom ense do na ntia aba beto da kyem sem Emeka yi ne na fofo mienu aposifo nsa so wo mumu so momra mekyerem Emeka ne hefa ene wo sansem wode no ho akanwura de mpenfo Meka so tupia fa adwan no wono waye bia sese wo mo hwe no mo hu ne mom ne na fofo mienu de aposifo nsa so no ma sese ye kasai aba ne din ade Abigail Asare wato na nanom ewo nsedo ya sese de school mu ho no onko ho bio nyako asem sebe arehu we ya futu sempa de mamba nkora no pau memuwa ne manyina pau no kro sa ase o fe fami machi se mempra no na me so fa machi ase de eno na ma ne yesre arehu samba sama ne yesre anya yire wo ne na etwempra no se wasan fa machi o fa machi o ye ase me hwe no medim sika hwe na sanso ye boy sense so tranhona to bo ba pa sa edito no na de ja no de yire hu dru ho na be hu ubekai 2018 2019 ma ne ohun ye no kasie bono asi na mom yemfa woda pamfa ma owura yire Patricia Chirema mia me bra pani owura Elvis Opon yeboa assistant programs officer wo EPA bono hasei bra LV ne ho kanini na ye na woda enti Mrs Yemawo awoda pa kasie bodamufo boa no owura Kwajo Pepra eyesamufo pani DJ Above K Lovia ena Mr Brown ena prepare yensa de ekoto abefo kwan so ho ma wo hwe yen mi didin akwie nyako abro no ma me ne o chia me kwasi ni mu Above K sia amanfue